Na me hunu brebi afa osopanyin oho boadi nyamche. Wo be kese wo Ghana. Nyame be lift you up with different method, different way. Menya wo dream no na say nkrofo bi di caterpillar ese wo kwan a wonam so. De mu yansa ade na wotim te seka na etu afa caterpillar na so. Na ehye wonum. Opanyitie. Me ma waso eno chese nyame nyu ho ade nkyere me. Me sha nkoma kyere wo se. Ebe kakra ma Christian Council in Ghana. Woni ebe hwe ma be leader. Na nyame ba pe ebe peja. Waga odi anu wiase ebe ba wabra bom no mo nyane begu ase. Barade ambese me be ka kyere wo ne se. Ma osofo biara owo boadi nyamoche ministry mu no ensori ntia ne ene ochenada. If say Abusia Prophet Roger ede enkomhye bi ebetu dwa ede fa boadi nyameche ho ya wo no ene yesofopani ya wo da Makers Chapel ano na ne enkomhye no wo kire se asofo bi be 17 bi wo mu airplot se kire se wo mu hya ase enye ne wo mo ya so ombebre sofopani no ase na wo mu ahwehwe nanim guase na eno eye efa ba na busame no e ka sei Prophet Joshua Ejay enso e release enkomhye bi ede afa sofo boadi nyameche ho a e kame ye se wo no ne de no eye directly opposite to Prophet Roger Ebekai Nebusia, Prophet Joshua Ejay Trese, so for boadi nyameche eye nipa baako bi anyame ensa ewo no so yie pa na afei ene nyame ekrade ne ba be hye adwuma na ase na wo ba be pagya no kwan soro gubi so a wo no ankasa boadi nyameche ne ko be hu ne ho na watwa ne ho ama no asan asuro ne ho abusua ne nkomhya wo de baaye no waka nsem wo mu pa me nsa ebre me mu waso na emom ye be kwakotie enkomhya na asa na ye be ko no mesre se eye too much gh ene woni gu so wo hwi obemi subscribe button so de achema ya kai se the notification bell on the account so upload me to on the first person ya won sa ebidika ka abusia me sa obrelo ka ho na yenko ni ekotie ensem sene Prophet Joshua Ejay ede ne nkomhye no ebetu dwa ede fa aboadi nyameche ho na ganafo echese wono ne de no ene ne sofo Roger de betu dwa no ebobra asubdwen ka obi biara ewo Ghana eye osofpani Rabuni Joshua Ejay ene besam ni nkomhye bre sofo bi a onka bi nhye mu na me nkomhye na mde be sofo na anu den osofo na ye frɛ osofo boadi nyameche doctor Wonyankompon twedi ampon emeye wadom besere temi nkomhye ne beboawo bede mani edika hu se wo bo homode wo Kristo so mu na boadi nyameche menim se sa bre na bra ho ase too much na wo som Papa Nicholas se nyame ma wo so na me enye mowa baby a wo so Nyankopon na wo bra ho ase ebre kwa na school university na wo sa ba be som ebeda fom ya nya bebre sa wo na me hunu brebi afa osopanyin oho boadi nyameche wo be kese wo Ghana nyame be lift you up with different method, different way. Menya wo dream no na say nkrofo bi di caterpillar ese wo kwan a wonam so. De mu yansa ade na wotim te seka na etu afa caterpillar na so. Na ehye wonum. Opanyitie. Me ma waso eno chese nyame nyu ho ade nkyere me. Me sha nkoma kyere wo se. Ebe kakra ma Christian Council in Ghana. Woni ebe hwe ma be leader. Na nyame ba pe ebe peja. Waga odi anu wiase ebe ba wabra bom no mo nyane begu ase. We will be a ensese miracles and benya souls. A power in our mouth. Wanum mframa a green color and blue. Na wo pon samua tande bite. Na no ne bie enkofo akoma musafo apono. Emma wanum asem wura wonum. Osopani patriotie mi komshiri. The Rani ma mi hu no. Em se mesipese me ho be 3 times. Ewo eyiso me ba next time sa de bia ba. O ba be ye kese. Ama wuti nipa benya adwuma ye. Wunti nipa asetere be ye fine. Barade ambese me be ka kire wo ne se. Ma osofo biara owo boadi nyamoche ministry mu no ensori ntia ne ene ochenada. If you say
hwe wo buhia wo firi mu ba bedi owura na chi ye yeni na chi bi nso nya no ho asempa no ye de ba public de wudi ye ni bi nso de ye huru ye ntie ba beka for send ya wo so benya ba bi agina wo di nkune mu nti asopani bo ni na mche ota bibire be ba wo so na wo kra de Nyankopon twa enema gu so ene wo do hyase nti nkofo ahu papa na migine se obi obesore tia se nko ni papa Nicholas e ka wanya de oye no because any Nicholas ne de na me ne ye baako 1980s 1990s and they started ministries na na asofo mpanifo be brain kokorafo ne ehia ne edi nkomo ne ebusaye ho se na hwan ne begina ebredi fu ye asai Christianity na sakasaka bebre aba no na be ka kire won se sofo Nicholas obaketu abi na wanyina be ye panyimpa ni nyame de doma hyenensa e wo enka wo se sa e kofo papa nkomo bai yes Nicholas papa Nicholas ba de yen woni nyame asem Nicholas ba brother your tongue is a different tongue and pentam mayaw e ma wo nome na sunsum gya nyame de asowo osopanyini nyame che buadi wo ketre maso no ahoden wo ketre bawi ni sauce di ama the flavor on you which are now preaching who started preaching na cha 6 minutes 5 to 6 minutes 7 minutes flavor be bounce amako be ka say wuti mfeni mfifiri wo eye e change na wo mama so e shine enti ama asebi a wo ka bia na wura nkofo adwene ni wona komam wo akoma mu safo a wo di bie akoma mu e kasa guso boni nyame che media mabeka se Nyankopon ayew so gina fear not gina pinti me nyame ka wo obeye okese menim se nkofo start ye he a ni na be kofo efi se nyame na ehia no ye Nyankopon ehia no so ye monitua ene Rabuni Joshua mankasa ma president bia be ka sama Christianity president a ba be chompia Ghana bodi nyamoche be ka se mu ya twoho ne bamu a wa be ka kire se wuni dia ma Yesu kwa no honwunu ho adwene kakra ne Azaya a wo hye nko we ye commissioni Rabuni Joshua di bodi nyamoche nyame dom nyame poasa ni Nyankopon nanti Esabusia Prophet Joshua Ejay ne nkomhye no na yakwakuti abanene se wokohwe comment section ho na wutie ne amafo no kire wo madwene kwan se ne musi eka ensam na ne dodo na ekame se wo ne Prophet Joshua Ejay eya adwene ya ebi nso ebo na baso ye pa wo kire se ampa ne wo kan de eyade wo huye na wo kan ebusia meso se won so ode wadwen kire ebeto comment section ho ede amame all the social media handles too much gh or subscribe like no wa share na fufu so any bi ahwe din ede dark gold